Ɔhene a wagyimi wɔ Ghana ha paa deɛ a, sɛ wosa Dɔma ne Somahene ho a, ebi ni hɔ. Somahene no, n'anim sɛ twɛdeɛ. Wei yɛ nipa. Ɔno te Asante. Na Asante de yɛ, Asante de yɛ dɛn? Wei, na ne kuro bɛn he? Deɛn ne hena sɛ ɔyɛ man hene no? Somahene. Yɛka nipa so soma pee. Nyɛ wamfie asase na ɔte so. Wamfiefo asase na ɔte. Wamfie asase na Dɔmahene te so. Gyimini no. Mema me nana kye. Mpagya mu ma wo. Sɛ to nyam kɛse. Sɛ to ɛbɔ odin aden abeyɛ. Nana mmoakye ebiri. Wakoa, wo nana, ahe nana hene na ɛkasa no. Kwame Mensah Bonsu. Yesu bɛyi yadeɛ pii kɔe. Na ɛyɛ me ya sɛ Yesu antumi anyi gyimi. Ɛnna de bia wotaa ka paa. Gyimi Yesu nsa nka. Na sɛ yɛpɛ ɔhene a wagyimi wɔ Ghana ha paa deɛ a, sɛ wosa Dɔma ne Somahene ho a, ebi ni hɔ. Ɔmo na tikyafoɔ kyerɛ no adeɛ nyinara, press law school, press so aban a ɔfaa no mu a ɔyɛ judge no, ɔmo nyinaa yɛ nkwasea. Kwasea no ɔde bi ayɛ wɔnom. Sɛdeɛ nti. Maame aseɛ ne sɛn? Ɔkenkan wɔn ho sɛ constitution Ghana bɛto Asante. Na bɛto Asante. Na Asante yɛ te ɛho ase. Yɛgye nipa broni ma independent. Ghana bɛto Asante o. Na wɔbɛto na mo flag a ɛnso asɛm. Adɔka sɛ aban agyi mi sɛ Asante yi su flag no ɔnsu no kwa. Asante yɛ nation, Asante yɛ ɔman. Ɔno dɔm ahene mpɛ sɛ busa ne nnɛ. So eburu ni anaa wɔyɛ ayi ni ofiri siri region. Nyɛ sɛ to ba na ɔka ne ho. Ofiri Jikiti. Nyɛ wamfie asase na ɔte so. Wamfiefo asase na ɔte. Wamfie asase na dɔm ahene te so. Gyimini no. Ɛmi ya so ɔware Santini. Ɛyɛ mi ya so ɔware nipa. Ah. Ɛyɛ mi ya sɛ dɔm ahene anya nipa ba dɛ. Ah, nana. Ana nana sɛ. Na nipa gyimi onim nyansa. Dabai ɔma obi a yɛ ɔmu mmaa. Ɔhene bɛ na ɔte yɛaka ne ho asɛm ayi so ka dɔm ahene. Ɔne akoa n'anim sɛ twɛdeɛ no. Adeɛ no. Somahene no n'anim sɛ twɛdeɛ. Wɔyɛ nipa. Ɔno te Asante. Na Asante de yɛ Asante de yɛ dɛn? Wei na ne kuro bɛn he? Deɛn ne hena sɛ ɔyɛ man hene no? Somahene. Yɛka nipa so soma pee. Na ɛmi ya sɛ mama adi si akɔfa sɛ ɔmɛtufoɔ onim nyɛ de tufoɔ nyɛ sɛ de tufoɔ na ɔde bɛka saa no. Ɔyɛ aboa ka sɛm sɛ ɔyɛ aboa. Ah. Ɔyɛ aboa kyerɛ aboa. Yɛtɔ no kɔ agobi ɛntɔ sɛ ɔyɛ aboa ka.